Hallelujah. Odofo onyankopon show bebre. Yede nyame asese nen so de ache yen. Odomfo ye mpa ibo nyina ne se dombo ayen. Ne Awurade nya ye kra ene du yen soma yen. Na Awurade ye wono kredi ho nti wo de afada yi mu ewian konimdi mu. E de ahye odin konkre no nyam. With Jesus Christ name ne abompaye. Hallelujah. Odofo nen so ma wakwa abade ba wo ti ase esen dwumedi so. Na yafi akenkan sam no efi sama wo ma edi kan eti dumienu ne nchichemu aduonu mienu de kosi aduonu enum odofo me enti Awurade asem o say na Awurade mpaw ne nkrofo da enam ono ani din ho nti efi se eso Awurade ni se oma muye ne nkrofo na menso na Samuel ena eka say osina menso minyai se mebo mpaye edemamu na afi min nyame mempare me se meye boni edi eti Awurade se mejai se mebo mpaye amamu na emom mecheche mu ekwan pa no nye hiamia ne se Awurade na som no ewo no kremu fa wakoma nyina esom Awurade afei kai eniem akese a onyankopon waye edi ama okoso ara ehu se nyame ye nyame na wo de ne kese ye mano obekoso aye onyankopon adentina na Samuel ekasa ebise na Israel ma esu egu no so se onka nche Awurade so mu hia ohene sa bre nyina na onyame na ye omohene na so omosomo panipa ohene eno nti na Samuel twom adwengyina so se monhwe yie na manfa nipa ansesa onyankopon na ochiro mo se ono de obekoso abompa ya ma omo na ehia ne se omo no nso ombedi no krama Awurade so mo nante no kremu ewo Awurade mo a Awurade bekoso ehira omo na mom so mo nante ewo boni mu a eno okachen so onyankopon ebepra omo nyinara eni omo heni nyinara ekotu egu odofo nyame ayesom no nyame no kwafo onhia obi biara se nipa no ne betwe ne nku ana se nipa no ebedi bekan se ne bepem so oye nyame a opese ono nko a na se oye nyame wo ya brabom enu nti bre nyame di ehira yen ana nyame edi dwumedie bi ahye yen se we pagya ya desuamu ana sikafemu ana se yaje abodi ana se abodini bi ana abotiri bi no yenhwe na yamfa sa nyemen ama mbeye hye nyame anemu na Samuel etwe Israel ma adwen siso se monhwe na mo se onyankopon kwa ne ohene odofo hwan ne wo hene ahene mu hene no Awurade merade no oni obiara enche n'ani onyam Samuel kan se emfa ho mpa ya obebo ama omo soma nante onyankopon akwantempon so a ensi omo yiye no se samokoswara etena bone mu a onyankopon obepram ekogu odofo bi eni obetimi nyankopon edi esi wo sa kwan no so enu ti bibia nyame di adom yen bia no yehu se onyame odi mu chen wo nyina chodofo fa ho tu asafo Awurade so ma onye wo hene ma onye wo Awurade ma onye wo kra agenkwa na waje na ewie nso ne yenwie ye yaje na ewie nso no dwumedie bebre ho nyankopon ode adom yen yaje na ewie no na yehia ho kronkron ne tumi se yebetimi de achede bi ode ama yen bia yade ahye na enuonyam onyankopon hyaw se
Woma wo ho kwan de nyinaa so onyame onkasa emfa nkyerɛw. Onyame ndom boa yɛn. Yehu sɛ ɔno nko a yɛnka nkyerɛ no Awurade wo nko a ne yɛ hene. Wo nko a na yɛbɛsom wo. Nhyira nka wo din. Ahene mu hene ayɛyɛ nka wo din. Ɛnɛ dua dwendwene ahene mu hene no ho. Na nkɔso yɛ hene. Ɛwɔ w'abrabom, ɛwɔ m'abrabom. Ɛwɔ Jesus Christ din. Ɔdɔfo kyɛ asɛm no na ma foforɔ nso nhu Awurade. Nyame nhyira wo. Bye bye.